mo nsia no dia okwa fa benkrama wo mo so me da ya mo so ma so munje emputu ebusua enibra ba ye nananom etsia pese no enya asem ketwa na wo hwe se dia brafo ani abritu ne nan ba ko mama se kan no so kire se enibra ba ne ni abre wa obi dia gro no se dia nkranta ebedi wonam no enya asem ketwa abrafo ani abre asante mampon hene da se bre se bonsu ye bretu opiesie ena we frane ntuma woni tintim mu ani bra bay abrafo ani abre enti Abaloud TV yegusua ye wa ha ye ne nananom ye hwe se de amamre ni esiko de wa ha bia wa won subscribe bia subscribe amani apona na die nantiye dio be ya no wa ye no boni atuma kono kodati mampomase okupano wakoma mampomai merikano onya jidie tuye osanso kono boko nananom adehie ene anintini ene mampon eman egusua etutu tata ekohwa akra ni achi mene okasi asante mampon hene da sibro si so adampem emabusua ehwe ne ni achi adehie ne nananom ene asante memu ahemfo ko otwi ko breman obia de nani achre asante mampon na okunani ena face asante mampon hema obia ene asante no se de etoa na eto na obia ekohwe ohempon ne ni achi na enya ne tie se enche bia akotoko hene nso ebeba betai echire no de ne desie akwakusie eni nti ono ne de wonya ba bedru se ikim na chese baabia ya ono nko ane dia nti adeche egusua ehwe akra eni achi obia kwa na ne wura hoye obia kohwe akra enimu ana ne wura ho sanse bema ba ena oda hoi egusua areho ena ye janana da sibre osebu nsukwan enya asem ketu akra eni nti mesrewa aha Abaloud TV and then the first time I will share me, I message also be subscribe, like it, na comment it, so share video yi na ushare me ewo social media pages ni munina wa follow me and inti nananom ohimane nana yire ena wo mu esuin nana nuanom enya asem ketu akra wo bia kwa hwe eni achie no timu sa rekwa ba esu ni adwadwo ena nananom etie enti asantemai ade ato ye nipa papa ye oba peni kose are yeah this one nti de odi wani ehuni so eye nananom akomfo ye wo mo atwa asantema mu ahia wo mo ekomusuwansu ahodo na wo mo nso eyi akache wo mo di agro kire suma bia wo kom no se enibra ba ode hwekronkron efra ne ntoma woni tintin mu nti wo hwe se de akomfo no obia kire de wo betimi aye enibra ba eniti ahofa no wo hwe se de wo mo si ahyehye wo mo ho no a enye de dada yehunu no we eye ni brade ni bia ane yehunu se omo apenti wo mo anim ene ntade yi nso wo mo ahye wo gina ho a wo hu se sunsum bi gina mu enya asem ketwa nananom akonfo enso na edi agrei boko nananom boko komunsuwansu ahodo ti hwe se nananom egunsa wo mo kire se
ensa no mo de kyerɛ fam na mo de akyerɛ soro sanse o mo nim se tumi bi wo ewiase enemu mo kɛseɛ na nso ene de wote soro no bo soro ne asase na afi asase ya bo nsuo edi tumi gina mu edi ma yen eni nti o mo kom wo mo hwɛ da ase bro se bo nso kɔ asɔre ne nso eba no amamre ne saa ma ne ewe so a ne nyina no ogina mu bi sansa akonwa no nananom esunsum nso etaye kyire nti se ne woni hodi a na kyerɛ sɛ wo sɛ wo mo nso ebegro edigya na kwan nti o hwɛ asa no sɛ de esigu o mo hwiri no ma pete no ma wo so a ekyerɛ sɛ ni braba papa medafunti menya ye ho nko hwɛ bi na watimi ehunu se o amanone na wo firi asante mampo a de ekoso ene ewo krom no wo hene o kwakura eniti amamre ne amane a ye de agya ne kwan no ena waso ani gusu a wo hwei eniti koso a na ene Abalaudes TV entna like video yi comment subscribe na share de bekoso bia so ebe ma wo hunu bi wo de hwene ma eko ewo asante mampon abra ye da se bro se bonsu eyi adehye nso atie si bedwam kyerɛ ni bre ohwɛ asa etwago ya enya ni gi asa o ne mu ya reho ne abese no wo mo kyerɛ sɛ wo mo ti akrakra yɛ mo wo hwɛ sɛ de wo mo nse wo de so ne tia na de aso ne yɛ mo ne nso no egudam ne nso no mu ate ohia duku bi de abɔ ne yɛ mo adehye na edi asa wo bedwam yi stress na nano mumwami o na muntimeni asi emfiri ho mame sansa de atomeni na nanom empepa ye ni asi ne suo mfama yen ti uhwa e adehye na essay da sibrese bonsu ne ma ne wofa asenom ene adehye kronkron wo mo asante mampon na esue enya asem keto akra ebusia are huye eto da bia ewo mu se akra ne mfie na kwa ni mu de enso eto da bia ya na mfie ne de mfa ho bebre ni nyina ne ayonkofo eda wo ni nipa ne ntem ene nema ewo no eye ya ene ntu hwe se de ebusia esu ya na hwe se enam ayonkofo bi ya eda wo mo ne da sebre entem enti na ma eye ya se aya rehoi ofasi bia nanka wo hwe no tua ne school fees ofasi bia nanka ono ne didi ma ne bidie sisi a akra koi obeden wa didi de no tua ne school fees de aka no hwa ne betua nti sane ma ne nyina wokọ na wokohunu se de bi mu su a obi a wogie afutuo bi firi ne ho anya hye kra se nye sika mpo a bibi kire na adwen no ofre no wofa ana wo hempon na na se ni se na atomi o mihia wadwen kira na wafutuo o eni nenu na wode afutuo na ma no ampa so bibia beye adwuma
bo ho no ma asem ato na nana de makofa bani o di machi e odi wachi a fefefe wo mo ka de ho ho mo se me wo fa nimpon ne da se brese ebonsu ene wonya no abonidin e de aka asem biu eni nti se wo se wo su a na chese bibi ntia areho ebusua kan ho na yenhwe dem eniema eko ewa Asante Mampong afei na ohia me a mesho so be subscribe to Abaloudest TV channel yi na wa like video yi mesre we ho hia me comment na share eninti da se bro se bonsu na yi yo no ni busu a de bro boko brafo na edi ase abusua me se subscribe na like na fa wa dwetire bia woni mo so ebra de be ko so ha bia so ye be ma wason atibi na wani so etimi ahwebi
Upper loudest. Loudest.